Yeah. Ye ba asanteman ache asanteman sabi ye amantemfo ye de abonfo bekọ Sampa na mo abonfo na nehefo enti na fa na ni ana binum ka no fantra no ya se kasa no nke ye frantuma ye na edi kan di ntuma ni no ba ye lawyer Eddie kan wadama yenhwe cray friend se Sampa obi bisa se de na Sampa baabia eweye na eka asante ahenie no kasa Sampa obi aba na kasate ho na je se onim abakosem no asante fo no konya ko du bondugu and present day bondugu the koya capture slaves at the akrache for by Samuel na krache for na enkramufa krache for bia enti be betena wo ma hemfie and acha so a part of Asante sekwa part of Asante from so ade binim be ne say ana ya wo bunu region no banyina ba dwene ye be say hene ba akon na a control bunu region te so ba Asante mamu a amanhene ye bebre bo Otumfuo na so ba bunu no wonya no sa because Sampa ye manhene sekwa ye manhene Sumahin kuro ye manhene kwatwema ye manhene dwunum ye manhene japekrum ye manhene drobo ye manhene berekum ye manhene badu ye manhene nsoko ye manhene bana ye manhene domase number 1 manhene domase number 2 manhene nsuatere manhene obia di ne ho so sunyane manhene bia di ne ho so bia nche biase so sometimes me te say bia kana ya de abonfo nyina beko Sampa kokko ana ye mesere where abonfo means what ese mo kasa no enye twi kasa ibi na enye bono enso kasa mo de ne ye kasa be ye kasa no ye nafara ya nkasa ye di nafana ye kasa no ye nafara se upe ye nkasa no bebi a obehu kasa no ntema ye ni banafo ye nipa baako ye kasa baako na mumu komo ana ho se difference ewom enti nipa amebo omudiama mo ahu omu ntem ye bandafo ye nyina ye kasa baako enti bandafo ye nafanafo omu kasa no ye nafara enti ye nafana ye kasa ye kanu ye nafara mo ye nafana na mo kasa mo kan ye nafara ya ye free la Côte d'Ivoire ho na ye free atutuna sem ya na di ya bedua Ghana man mu ha mepacho enti obeka akwaba ewo nafara mu se nafara mu akwaba ye kanu mulefo sa obedi so no ana mono se ne na brebe ye wura akwase donko na wo kanu no mono no ye aja moma ana mbema ye ana memse akwase donko adika akire mu dada se ne ye gisu enti ma won krofo nyina akwaba Nyansapo kasafu yo na ye kurunga lefo mo pa Nyansapo TV na lafu ngana enu anu no enti yemfa nkomo bo ne jase me da me free no bunu region me kan bono that is all no bunu mantam me kan bono kasa no anu no me kontra ba bia bio me krom ya domase manhene ye miru we nhwe we ase we so nhwe we ase so sometimes as a ba when him abakosem no mo te se bia kasa o ye wia ye beko Sampa ye de abonfo beko Sampa na mo abonfo na nehefo abonfo no enehefo you cannot even identify one particular people as abonfo no the two even Sampa any sekwa bakura de nya ye kasa abonu ni ye o kasa number 1 yo Sampa kasa na ye nafana sekwa ye kolango nti ono nafana kolango ansa na ye bonu ye aba eti be de akura atise banna kan banna kasa ansa na yabunu yaba and then yetwi yaba so I think that the wrong perception about Bono region and people are twisting facts we for abakosem anu we dia bewura ha we for abakosem we dia bewura ha na kwensem no bebre
Oh, so me tell you that. And I'm telling you penny that. Sir, Sampa henoko Kumasi kosa no ko Sampa. Ya di Otumfuo be ko ho. As myself say, na ni bai azama okay so we can fracture no oni ya di Otumfuo where Otumfuo means what? Wo mo ka se asase no ye Otumfuo asase. Enti se mo se eho ye mo de ade a ene mo Otumfuo no tina bere don ano. Abeka se bebe so banya kwamfuo. Otumfuo nya kwamfuo. Doma be nya kwam. Ne bebe tra so ne be kwa abesowa. Ne be kwa apampradwase. Ne be tu ko kira abisim dada. Ne be twam koye. Ah. Uni ma ba kwasa na be de we hunahuna mu. Mo amuni ne be de hunahuna mu. Me de onti mu fa we me hunahuna mu. Enti na se lawyer metiase a eyentokwa na asante ekonye ma Sampa asase no ebe ka asante ho ana. Most of them no be konje ye. Bi so de ba ho bobe. The ba ho ye because you see Ashantis were very powerful. Even around 1896, Koshe agreement na kwasi broni kwatena nkransa no. Dynasty Watson san ye no. Troboron fan san bi. Tano boasia san bi. Boye man san bi. Troboron man san bi. Why? Better ya de ye Asante for. O kan ya waka Asante. Ntu kan ya. Baba wo Kumasi nyina baba ko. So nkron abenia hodene no to set achima in those days no nkete no. When back was signed General Stewart agreement no in 1896 e won kranza. To bodo man sign bi. What you say? You got to took part in the Jamrawa war. Into ni so kana waka Asante. Nkranza ni so kana waka Asante. Boyam tano boase ofuman. Banyina. So what is the big deal about this? Sampa enyem from so se Sampa e biswae e wo ka fracho we am okay mini mi kire bia bakosem ba be so ba be nimba makosem be so na bi tranche na bi ni kire bia bakosem. I think that sometimes with due respect sometimes dede no e ya doso wo manim ha na ma dede na doso ya ma dede ni bia doso se binum so wo monte ase Sampa ka asante wo dia ene na Ashanti Regional House of Chiefs na nanu matena kunyo mo asante mantema wonu hia Sampa fo ka ho wonu mo nka ho enti e ba ne sei it demonstrates somebody's ignorance of the Chieftaincy Act. It demonstrates somebody's ignorance of the Chieftaincy Act. Look, Koshe LI 2409 he for no betim call Bono Regional House of Chiefs 2409 passed in 2020. Sampa kwa hon oko Bono Regional House of Chiefs. And the House of Chiefs aso ha baba continue just binti asia na. se wo ka asante Assembly abeka monti no. Last year December Boahen ba Boma in a half region. Ebe ye ni nifa hene ye. Boma not in a half region. Boma any half region. It's Boma in Bono region. Last year December, Boma a half region. Boahen free Doma Eba half Ebe any fahine ye. And as we are talking today, Boahen or ye Doma ni fahine. Boma is in a different region. Boma is in a half region. So I Doma in Bono region ni fahine. Nada nande who say okoto dia na bodwe bi dia kroso ko baabi bi so dia mpese bi ba kroso ko baabi Modaroma boye Sampa abakwasem kakra Sampa kuru no ka bibi kakra che kakra me di mamo ne se ye nananum o mu free la Côte d'Ivoire baby a efre ho kakala sinman chale korogo nkura e wo ho na me bubo de chire ono ho na nananum na omutie na mti ase bi a amba nananum ntem nti ni ntokwasem bi e ba nti ene nananum to free ho ache etra nkroso a beduru kro bi a ye frɛ ho se jamra kro no wo honde na jamra hin na ti ha fe no onu eni mansi hene twi kasa o man no de oji o man no si ho ene o mu di kan ba ho ene ebetu wo mu ho ene nu wo mu ti ho enti na fa na ni ana binum ka no fantra no ya se kasa no nke ye frantuma ye na di kan di ntuma ni no baaye na ya mma ntam nti
ntoma yɛnyina nkasa no mo na mudi kan ba ye na edi kan di ba ye nti asantefo ne abrofo ho ye no ese omu a omu fra ntoma no nti ye fra ntomafo na binom adan no se fantrafo se wate sa den no da ti nananum betena ho Africa d'Ivoire betena ho na omu ye fantrafo na nafanafo a omu emfri la Côte d'Ivoire no omu ye nipa kakra bi ye nyina Africa d'Ivoire na ebetena ho se ne Ghana fo binum abakosam tie no saa na ye de ensusu etie okay enti obi bebu sase na ne eye den na musoi e de kire asante obi anim se abakosam na edi adwuma enne ne enti a Otumfuo ye Otumfuo no sabi o mewura na ye nyanwu no nanso enam abakosam nti na obedi ni nananum ade saa na abakosam no to amua se bre bia abetwa mko bre anantokwa wo ho no yewura Otumfuo ema santiman treye enu na enam so a Sampa ebedomu asantiman se ne sa abre no okun bi ba obi a obetimi aba ho ban na Otumfuo nso be faaye eye 18 kura no mekai mi na bia odi sanaja sa abre na osaebo nsu na ti asante akonwa so obekun bo a yewura nti enyende na nde ya abinum aho a omu keka nyende na ya ba na omu nim abakosam nti na omu binum fa no se ya na ye ba ha ye ba asantiman ya che asantiman sabi o ye nye amantemfo ye chichira asantiman na nanum chichiri ye no ye so ye bebu aye nti na sa na etie na sa de woke na ne so wote de ekoso e wo social media titiri se sika na majejeje na mo pese mo free mu nchi na mo de se na wo bese no obi nim obi a ofre no akwa bi sabi obra so ye se Sampa ye ho aso ye ho so ye se ye boy Manhene no omo amu keka saa wo bunu minim se ho na wuka wumbo omu de na minim ne wuka sabi o nananum ko se ye pe Manhene no omo amfa amaye saa bre ye wura nana opoku ware onna oka se Sampa de bebi amu ko enye mufia ka mu ya yira mumra ne Otumfuo we na boy Manhene ye wura opoku ware onna boy Manhene ya odi nana kofisi no sisu enti na ese nese asema ba na obi ka se obi a mati se Otumfuo kura ba onu Manhene da se onu na e wo se ekosum na ye de sabi teacher asuku nkwara menu na ba ko so opese odi ne nua so se enye yesa ya omu kura omu ni ma ba ko se munti anka omu bebo omu ba so se ya ba so se ye rua mfi ye nchi na bebi aye nananum fa dadaada no eho a na ye fa enti nyenne na ye ba asanteman ya suma asante da ye nananum asum dadaada nti kwan dada no na enam so ye wurade onim se ni man ni ye nyese bia o predudo ara kwa na mu ade ye no de no o ma obi mbefa no kwa enti na ye nso ya hu se ha ne ye fie enti ne ya ba ha na se metwa se bia kontra enye de oti okrere ni obrare nwoma so pim so Otumfuo se duto a otoso mienu mprempra santimen re ni ono kra na ma mo Manhene dada na na osaebo nsubre ya sa abre na ntokwa wo ho no 1817 mu ho na ye suma asante na mbum na asante embo ye Manhene nti ya fie dada ne ha omu ka no kura mebi ye ba haja omu ansa na omu besuma aka se omu nsum biem na ye de ye kaya asem enti na ye da so wo ha na se mo ka bono no ho na mo nya bonofo ye nya bonofo ye nka bono ne se ye kasa ye nafara ye nafanafo ukopro hafu ho a ye wo ho bebre bandafo wo ho bebre ye doso ebra musi munya opanyini mo swai kire man ni wiye na ye wunu se abrantie bi nso ne doma begu kuro no mu a ono nso keka mu krom kasa bi na enkasa ntwi no asa na mo se ye fa no ya mana ha ye se ankure hunu sabi na ya ye dede se ne na wo kan no ye kuro kasa am se memba obi a ye bemba no ompie mra sabi o me wura ye a otimanim ha ye o ya appeal court judge ya Ghana abandi ne ho mfaso yenso edi ne ho mfaso bi oba besum ye wura na obi biara kwadina bontin se pie bra me yenko a wo be pie ana enti na nde wo ka no yamfi no enti sa nke benya obi ni na kasaba ya hu se nde wo ye no enkosi bebia enti na ya yi ya ne ja no okay abusia ye guso a ye ne Sampa adese abusia no wono panyini ene ndi nkomo me pa cho makonya ne di ankasa de sei
Oh yeah, Signor Abusia. Signor no menchira se kakra. Dinu ankasa. Singole. Ajan na friend no simin. Obi a otu jan no your friend no singo. Enti yen sense na yanim kunyiye pa antu. Yesi omu a omutu ajan no. Enti singole fo. Ye expert e wo jan to ho. Arrow shooters. Some can brofo ama wati ase a. Enti ye singole fo. Na da chi bia kra wasa abandon ni cho ni etimi tete nkrofo mbeto ajan Olympics game. The bebre sabi o yesi newo ani so na edukoda nti ade a talent dada. Okay. Nana ye di si na ye jaw ne atwen kopim se ebrebe so na afi odehia modene baaye no wa koso afna kese mo so idea stress santeman. Wada ma ye da se baaye woni edi nko. Midamasi bebre say monso ma fi dikese mama me akwanya wo so. Na mechia omu a omu hwe Royal TV. Mechia omu Nyansapo rada me dinu kura ye me de. Sabi onyansa Bible say adapade e wo wiase and e so pa ye nyansa. Enti se mu de ye Nyansapo de a na kire se wiase nyansa nyina ekutamu. Midamasi bebre. Fa ukrom kasa no bo asomdwe hu de robo no tofua na fa kire wunuanom Sampa fo. Yo me pese me hu de me pese me ka. Me kire wo mu se obi dada na akodi boni na echi wa una wu kwa akodam sabi obi besoma se koya tutura sema ka kire no se onko soma ni ba na se adwuma pa me ntintum se otua school fees a otua udie ne made na otua kiti angana awie pa anga yekorko na lo wapan yompa na mse kantie bil se kwa bil musa gbi na wanike ki yopa na usawie titi puoto na gbire na peira dondoke kanga wu bil school fees tonuke ka wu oto ni mejawa ye da so bedenge me da obi biase ti me da ase no so be kan sai moja so abusia ene na abusia panyi moja so musna ja so pa Freda super and Sampa na mabe mesua bi ebusia Sampa adehia busia no panyine wo mu ene Nyansapo kasa mfonyini ye ne no abebo enkomo yate abakwasem kakra ene de ekone ne ba na mu ye nwa ne nsia no yeguso kopem se owura ye de na aban wo no ebenya kwan akoso ya wie no de yeguso aye to mepacho owura mo de na ba ni din ankasa pa de sei feeding the Justice Emmanuel Ankama nimranti den no eti owura Justice Emmanuel Ankama ono ena wono hwe semplemple yi obekwa koso afrem osɔwi a edin a eda nkonwa no ayensa beka no Nyansapo ye de betumo ni midin ya busia pani osu adumi meda mu nyina ase o de so try afro Sampa obakwanye mo so ache no a o de Sampa be so nsa Jom so makwano de Sampa so nsa sa jene ni shira wa na nsusu ndi otira emputuo ni koso wo da wotwa Sampa ho aye ho amado aye ka behe so ko suku sem akwan ayarwe ye baka de se gina insha no de ma ho ni gina no so de so kete na de da so Jom o se no na wo ya ele munyam bakuru no se Sampa sa ti guru no se ne akokoduru o se no obi ani kan si wo ho uno obi ani riketu wo ho so when we put you for no manfo na mo chance no adwene ba kwa kwa so a e be se be za dedeni e kuru so atumpon so wo koi wo de bole ni die e ma wo put you for no manfo so se mo ye ne sa no bia wo se mo ne pa na aba o mi na ta wo chi na bibia ye ko so o se ko de o de so nsa o se o ka so nsa o de so nsa no sa ti su du wachi na o bia fa wo so na wo train se bi tu mi ni be ma na fe wa ko ye o se de na wo train se sa ti su se bi tu no ma wo na wo so ko koduru a sa ti do ma wo so no wo de pa ya ma o so be ko se so ti ye wo hunu o so no so sa no ma ya ma
ɔsi na ɔmo akwan no ɔmo ahyɛ wɔn nsa na sɛ bi kuro na ɔmo yɛ kuro no yɛ ɔma no na obi ewu nsa mpa sankyɛn na de ahyɛ wɔn nsa wɔayɛ nso ɛma nimonyam aba ɛsa so na odi gya wɔ ano. Otumfuo ka wɔn nyinara tu wɔ si mu nyinara mo nta n'akyi na sankyɛn nso so di wɔ akyi sankyɛn ka mo ho tu mo nta n'akyi a na mo nyinara mo de dɔ akoma pa ɛna nta n'akyi a ɛde nimonyam bɛba ɛde kɔ so aba Sampa bɛyɛ. Tiru ase yo ka choze dika mo kasa malada. Se mo kasa ma obi o. Wa kutiba mo cha wa tritulum tununge. Apena dasa wa tifine. Aga ni tini. Oni baba no dasa ni trot mo cha bonunge. Oni baba no dasa ni trenwa o. So Otumfuo tankase. Bekan tankase. Semi nanani samba jafla, mina nani ulkwa bijabori, mina nani sanaja. Mi ofadi kufisuna otosu mienu. Sampa mina nanu disun sikaja, mabika Sampa mai. Enu nami nana samba jafla bitosu mienu. Miebe tuasu, pidi nokredi, nkapum, enya sunjei, ena bidi sun sikaja, ma nabiaka Sampa mai. So Otumfuo fremi anopa, aria, da sumwa meba misai yare so Otumfuo frɛ no mama mi Otumfuo tankese Arafo afedie de dae koso ya ani pitri dede yo a ekodru baabi mpo na nka ya dane ema bode wesise no afedie Sampa omunyamfo mpanyifo de ne baaye no ene wasu ya wie no a sese wonma boni hira wonma tam no na wonmo ede no asi aye metri so ene ade a edi ahimu han ade ani gisam ene de aba sa me se wo hwa a afei ena wo kɔ no akɔtena se na ekopim se opim so ankasa ebe sorry na afei won na hemfo wonma kɔ na wonma kɔ mana kɔ aba ahye ne komu den se waba atena se besom Sampa man no na enunyam na ewo mu no ebi nka santeman na ebi nso enka sikadwa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fɛfɛm ne honhon hia na Amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame